Santehene mamunyina fihyapa afia no ahia afia no hia se ya eyensempa ene anije ene ede ma Santehene akamfo amamre mu die na no kwese de twam no ana eye akoside no eno anana eye afi ni nyina wieye enne Santehene atena se ewo efie Kobi Park ene nananom ede nsempa ene mfihyapa nsem ana ede ema amanfo Midin yedi Kofi Kakari aha the Kingdom of Asante yebekwa pramano so de yebekwa so hobia ne de bemama Santehene bedi ade mfi aduonu nsia aduonu nson ana okobui we eche nipa Nyankopon ede aye ede ama Santehene ni so usia nei woni nananom nyina di nkomo woni nananom nyina di nchia akase afi ewo yanim no enye afi foforo emfa emaye midin yedi Kofi Kakari yekwa pramano so de yebekwa so hobia no edem aha the Kingdom of Asante ha na tumi ndie eni nyansa nyina afi asef abusha kumasi kontrefo ana obo akoti Asante obunyina aba Santehene eba abiafi abusha se obakaya nana okosada yidi adeno mekachire mo se adeno edi afili nyina abayeye nanso yen Asantefo ina mamre eni na manie Yesusu ese yeboni de ba ni ebedesu adunti katentonto edi sabre ko kwazi 24 ana omu atosantene eko akotia eye Santehene na omu no abi ade fe emsha makacha o se Asante amane ene amamre isia se de Asante mate nampon sakwa da nan nyina de wontuma asi wobo ni sente ede se eweguo kese ya omo ede ema Asantehene akira de se ede so a eso nampon sakwa ene aduma ehene sawa enso ana nananom kwankwe bia ndi mo bade na bank mahene ede ma omo ewo kontutu mo nyina ana omo Asantehene akoti Asantehene no abusia makacha o se enne eyego nyada nanom atnase ede Santehene ejide fefe akame se afi akwawiye jojo bide ya di Kofi Kakari aha the Kingdom of Asante de bekoso aha bia no afi ana yifi ase ya de ebebrebo the Baba Katakrachi and the Ufufuo direct one Kachira nanum se omunyira eko enkotia ohene ema ehu sede Asante amane ene amamre nefe ene da eye nya hemfuru nyina anachia ohene se bisenti ene se amahene ewo ho akonfo atmahene bogu de atmahene eye atmahene sabe pen ho asem ode no asem samba bisenti ene se one ohene ono ana mredi etwa Santehene etu na de so ema oka se obese ono ane ohene oka na ase le bia na osan fi ase a oye no ase na atmahene pese o chese tere bia one Santehene edi agronti no obetua edi me bia wo hu de na woye dia oye no nei ebetumi amana nya asem da achi bi ni senti ede se nyema bi ho no ma untimi nyina ohene nim enye emfa ho ene se de wo ne ohene tie faho ene se de ohene ene ontam ye fine bia we oye ebetumi ede asem abre no if se ye kase ye koche ohene na bank mahene ye pase hene na so se be kumase abimponfo no a anka wo de nko ye mahene na so na mse kumase eni mahene ne mum Santehene na ye mahene prenti adonti ena ya kan so ye mahene dan so no de one amahene edibre ewo ye print no ya man kwan amana ko akoti Santehene ma one Santehene edin komo se wo hwe se de nyina ati ade se de ma ti Asante amane no se bodi be kase ya ni hierarchy do mo mbi ache ni nyina me bo mu ase na wo mu akire ediso ede ma Santehene ne mum nka amahene wa hase ya ankadene amahene ni nyina ebeko akotia na o ma kire Santehene eni eso eni nipa eye ema wo mu ahene na nanom
ɛna wɔn ɛbɔ wɔn mu ase ɛde akyerɛ asantehene ɛde de nkurɔfoɔ no ebi bere bi sɛ adeɛ ɛka ne sɛ asante ɛfɛ asante ɛyɛ amanneɛ ɛsoronko ne obi biara a na obetumi de ne nsa ato asantehene nsa yam akyerɛ asantehene. Nananom nyinaa fi aseɛ ɛreba abɛsene akɔkyea asantehene ama no afiri so mpa ama no adɔtɔkye ɛnyɛ obi biara ana wɔbɛtumi akɔ wɔ hene anim akɔ akɔkyea wɔ hene na mmom nidisoɔ yɛnom ɛyɛ ahene nananom ɛno nti ano ho anya kwan akɔkyea wɔ hene no wayɛ nneɛma a ɛte sei. Ɔhene se bɛka ɔhene se anaa bɛka amakomhene ɔbɛbɔ ne mu ase na wakyea ne papa ɛno na ɛma asante amanneɛ ne amammerɛ ɛyɛ fɛ na ɔmu sɛ ɔno na ɛwɔ santehene deɛ nanso nnɛ ɔnso ɔde ntoma asi ne mu na ɔkɔkyea ɔno ankasa ne ba wei ana kyerɛ asante nkankɔ ne asante ne fa a ɛyɛ. Nananom ahemaafoɔ ada wɔn ato so akɔkyea santehene na ayɛ asantoa wɔn nyinaa ana ɛto santehene ɛkɔ akɔkyea ɔhene ɛbrɛ sɛdeɛ ɛteɛ no asantesɛm ne asante amanneɛ yɛdi no ɛbrɛ so sɛ ɔbrɛ ɛnsoeɛ a wotumi ɛfiti prɛko pɛ ɛkɔ nkɔkyea ɔhene. Nananom ahemaanom ana wɔn atena ase sɛ ɔbɛsɛ de wɔtena ase a n'afei so man hene ne fei so man hemaa n'afei so man hemaa nan akona man hemaa sɛ wɔn tena fufuo no a ɛdidi sara ɛso na mekaka yɛde kumase abɛnpɔnfo wɔn tena ase sɛdeɛ aman hemaa no atena ase anaasɛ aman hene atena ase ntina amakomhene ɛde kumase mpanyinfoɔ lamfanta kɛse ɛnom wɔn nyinaa atena ase ano wɔn atena ase sɛ nananom a wɔn aba ɛde santehene ɛba ɛbɛdi afe ɛbɛma afe no akɔ pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɛte n'adwumahene ada ɔkorɔ sara ɛso ɛna lamfanta nananom aha ɛyɛ kumase ɛfɔ ɔlefoɔ no ɛyɛ ana wɔn
ono ene santehene yerenom na bishafo omo eko akochia omura ama omura nom afinshapa na omura edi bronya no edi abomeka ahenyere nom a na eye ahenenom yerenom a wari wona na sifia ahenenom awari mo pen ahenyere nom santehene yerenom kanka yohine yerenom na eko akochia santehene ene omukunom edi afidie ya aba na wiei ene adanse chese santehene ono ene emado do kunu e kamado do kuna na ye santehene ana ono pa na ndidum aburo nifa gina eyidenum aso pia ohne akuma wale no yini mu agro nti ohne yidenum ma ho fefo ena won e kwa kwache omukunu na omunu omu edigoja ede abom akase ohne se I will go so the breakfast for one season. Say, Dimachi. I don't know if you know, I know, since I feel so. John Paul Chobia, Sharp Protusia, and I'm Miller Gassa. I don't know if you know, so. Who was it?